ebusiafo mo ni mu a sabie mu anase amansan agya nan ena wakogya yakoda na to ena wadwane ekro eno na nipa bia se na wono na bia na wo kwakoye ne hu yie no hu ye ena wono frɛ fire service for ema team na koye no DO2 apia kubi wonu di anim anadwobre a de chi na no payimpo wo mu gina mu dendenden de torch ahodo gu sabio sabi agyanan mu ena makoyi akoda no edna ko ayasabia me ne wo kasai akoda ne tiase na eno santi yankwa hama no so na yamane boni ya woto nkrai edifiri obo ase ebre na akwabena wuku wo wa hama no so yene no enkodi enkomo na majoe ejo simina be na ohona mu tisɛn yami adom ye ho den se kru na bekan ni gidi se mo so mo ho ye twedi ampa na dawroma ye so ho ye pa na ansana mebusa wasɛm no kura mu ababa mu no abusia nyon ni ye wo Facebook Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra akoda no na oda ho a wono mu tu nsu ogu ne ho ade ade afefa ne ho kyese sabia no wo ne ho ni nti asem na awre ho nana boyemu se ne ma kanu bia nkyeremu foforo e ka ho breban na wo mu ko hu ye na emu nkyeremu ampani di ma mo pa ene sen mena ber ma nyimere ma ma wadwo na aba amara oboate mena se obiasi empenfo e kan shemi se de onyai ampe ana de open so onya na ba se obia benyinsen bosume makomako akron emu apinisie ohawo ne amane ebetunu nyina betumi akora bofra no na obete se yese wawo na ne ban wanhwe no wawo ne ban wokun wawo ne ban ojana to bebi nyina ne se endra nyimre eye kosiada nyimre obetiemu ewo boase isa dromba ko anum ayefre no kwame dua kurom ayeben ahanso nyawde kwame dua kurom na already ana nyimre be se juba ko sansa na jo 11 pm honum ana ye na ajun so sabi okoyi mirekuma anaso koja ne nan nti ebra onam honum koja ne nan no chese abufra bi echi no de na ajun so ebia ayade na asan na obi eba esu eha no ewofie nti ebra oben ejanan bia no kakra ana otese bebi we enye noma esu na mum bidi na esu nyina ne se obi anase abaiwa ebefa no sai ehu nipa ko no ye de ana wawo otu se da owo ye no eye nra no a ana ejanan bi wo ahanso nyawo de ene kwa me dua krom school ba ko bi wo e fe no owusu sempa omoja na mbia no omone sadio amansan and the issue public toilet na to say school no omoja na mbia enti ebra ono ye na adwen se okoja ne na no te se abofa no susa no entampa no frɛ fire service mpanimfo kumase ana kumase fo nso frɛ oboase nti enyimire na dwuba duba ko in fact gin pa se fire service fo no betumi breaki sabi ejanambia ne nyana se ye cement ani concrete ana aye tina pin so mebu no nti na nyadom omubu no de torch etutututu mwa adamu se akola ya won foforo kura ni fruma ni bibi tese moja ne sebsebio tanfo monima so oba ewo a eho ekira de ni nyina ka abofa no ho a wakogya no ato ejanambia eno ewo owusu sempa ho no ma eno ye kwame dua kronya se ahanso na ode na aboafo bai ema fire service for to me rescue abofra no na in fact omuyi abofra no na sebio ejanambia ni mumwa ebi egwegwe na sum ebi egwegwe no hinim ti omudi suo ewo horo no ho kama na mo pagya no ko Anglo Ashanti oboase mine omo hospital ba ko a the friend say AGA Health Foundation omodi ne ko honom no in fact na hume ayedin e dia mabofra no nti ombo modin a eyi moamoa no fi ne hwenim sebi ne nim nyina omo wie no ona modi abofra no ese incubator mu ti saba make say
yɛde abofra no ahyɛ nkubete mu a ne ho ɔden ɔte ase ɔwɔ nkwa na apolisifoɔ efiri aseɛ ɛyɛ nsɛm no nhwehwɛmu a nso kɔ ahanso na wɔde ɔboɔ so isi hɔnom a ɔmo nenam na ɔmo bisabisa sɛ hwan na enyi nsɛn hwan na enyim ɛwɔ hanom but me sɛ bia me no kasa deɛ nipa koro a odi saa nyabere nsɛm no deɛ na bɛma yehu ne kyerɛ kwan yo na abusua yene nana kwame nana kwabena awuku na ebonko wana nane wadaruma bo ni edi kan akwada no wo yo ba na abema akwada no betom sabre a yekọ honom de dia get to identify abofra no yekọ no mo say ne humie ni nti so na order so chen kubete ni nti yentwen okay that say anati channel pa na yaba okay na yaba hwe okay na empatamu ho no every atifi besi anafo ahanso nya ode ahono na asem ni siye no na wo hu se obi ana wonyem wawo nanso no wonhu ne bana wonhu ne ba bia o ka ne ho bibi sansi wo ho eno na akoya asem tebe no sisie no aposi fund de ja omunhwe na omunka komuni omontutumani se bia obehu se na obi enyem holoma but ene go na mo ahanso na ode no to dun komo mo kire se omoni se don se bia so a onyem holoma and free baby fufuro ana dia abofra no ebe to agana bia ni mu ewo ebe hono akoba ne sei no omanfo no a ewo mpotam ho no wo mu dimi na tesen wei eyade e bia si ho pen ana wei ya de fufuro bia woni hu na sen no wo mu jenefa in fact ebi nsi ewo hanso nya wo dia ebi nsi da enti asem ko ba asa no in fact anajo be 11 asem si no amanfo na bodom pin ebetwa ho sia no kura no keke kura kire se ayade na ya hudwiri aye amasem a abo abeshe mo na abo mpusa omo eduro mo kan san se ebi si ho no pita obi e bisa se na hwan na be sa de we hwan na be sa de we ni Ghana so da e ba sa na manfo di atem na obi peba onya ba na beto no di atem no sa but nipa ko no ana they are yet to identify nipa ko said obi sa nyamara atem no jo nana mayamfa wonsi ha na fo ani di nsem ya chi ni e wa kire bia beto form no emfa nkame atiefo why wararuma obi asubeti right abusia nana kwabena weku ne no ebo nkomo no no eto yenkra e de free obo ase ahanso nya odia na awrahosam a asi wo ho se obi wabomodin anyi se abosome nkono awo awie owo akoda no wie ye no anu akogya na to amansa agya nan mu ama obi ano no so nam ho na wo se wokoye ne hu yie no wono no wote se akoda bi su ewa agya nan ne so na mom wokoduru wa wo hunu se we no nye wonna so ba bia tutu to hwehwemu ohun se ase wode emfifi ankasa na wurahusem sei no nkomo ene no akoba wo kire se police for in fact fire service for abomodin akoyi no awie apropro ne ho enti wo join ne Facebook ne so a Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na ubehunu se womo ehohoro akwada no ho bo nsu ogu ne ho ne nsu no womo timi womo hwe awreho pa na nesa ahunti yansan to ankomo no so wa ha na yankwa ahoma no so ne ne DO2 Matthew Atubiga wono eye kasamafo edema dumja adwumakuo no ewo oboase wono mu team no na ekoye sa rescue mission yi yana na enkobo DO2 okra sir permission to carry on sir Bajana Obrempong there ye jawrade ase yanso ye ho ye pa kiredi Apam Dadaa romanti ni otu ya tie de free oboase ahanso nya ode ane se akoda oye dako akoda ne maame abomodin akoto na twene sebe agyanan mu na momrante de koyi no sana tie mu nkyere mu tesen assembly na anaju around 10:30 na ye was station na
free regional headquarters say nkofobia report say akwabi su o pit latin bi wo anso ye odia school a friend no owusu Sompa basic school no so ye bo modi na ye gather ye men na ye ko ampa ye ko du onu na ye tisa akwabi su o pit latin ni mu but the omodi ne fa ye ko share pit latin ni mu no to ko ne so so you know yentimi ye rescue ni free side no so the air and say you the air friend do part of the people trainer ewe ichi no ye bu ho na ye pichi ye ladder na e ma rescuers no call inside no mutimi yi akora ne bae ampa ye ko hu akora ne so na umbilical cord no ne ma e say omo no krampa and the next 6 hours no na ni na wo no but luckily enough na midwife bi na ono no boa ye na yet in society akora no na de ne ko Ango Ashanti or mo hospital ba na mi musa wadawroma saa de ya mukoye ye na ayade amotaye mo hunu bi amotaye koye pa rescue part of fire service ejuma na anytime anybody or trapped nipa nkwa amekaipa as a last month company ko yi mo bi free tokro bi no so juma ye tare pa rescue whether accident o obi ato aminamu obi aye trapped o baby juma ye de ne say baby obi ye trapped no e be ba ho na ya ba be yi wa fi mu bulamu si omu ho say you make conduct rescue no so part of juma ye de bia okay but we akora de nti na akọ echi kakra no na mu na mate bede ade a ye divia ho kwa na mebusa masem no kase ni gina se obi awo ne ba na wakoja na to sabio agyanan mu sei na mo dum judgment mo kwa akoyi akoda no bibisa no in your line of duty no taisi wo hu taisi this is me as me anyway me na me municipal fire commander for Obuasi. And from my experience, this is my second time of seeing it. First time me who na enye obi na to akwa no or a mistake no okotum and yetimi yi no and also there no so about count. So this is my second time of seeing it. In 40 years of doing this job, this is my second time of seeing it. But I have there my colleagues me na omukasa ye omu tambia. Kwaba ni say ya na mo encheche bi afuturo bi amoye de ma sensitization asem na make moye de ma kromafo no wo saa niam bi say hu ana saa niam we yina no yankasa ye this thing ye see put lapses no ye say ye very careful because say opening bi kakra wo mu a obi betimi atom obi betimi ba kwa jai bibia so say we see toilet and say bibia say we make sure say you lock it and can school lock in or main toilet na nka onya access nko in fact kwa nko to amnenu so most of the times the omo toilet ni bibia wo abonte na say we make sure say they will protect it from outsiders because akwa betima dia go akokotum and say obi krampo wo ho most of the times cases experience obi wa obetima tubula no wanya nsuo mfilimu iso obekata so kama no on kata so now at the name of Biakata Kitu, you know, Ajay. So, what could do or not, Obiatum, and I say, and more Biatum. So, I say, I try to share who so, to Amina, I saw Katasui, so that to be in bed, they will mean betum. So, I know education, I didn't mom. But I will listen there, a there, yet to mean prevent it. Sometimes I didn't wire, but I'm for a yes, I near money. Sometimes I know my people know, so yes, I near money. The foot of a cry, a woman. Okay. Chief, me fa wonyina nra na esi ye ya mokoye ho adwuman. Sampotam ho no mo hyase bi ye nhwehwemu kakra e de afa incident yi ho akoda a day old baby. Makọ rescue no. Mo start ye nhwehwemu bi ana mo jai de ma process for so mo nso mo nto aso mfiri ho. Listen, so far as you conduct rescue no idea say ndi chitel ye who the final stage of the whole thing.
So the SC and say they are call Angugu Ashanti no. Yes, also call report issue no police. Yene assemblyman and community folks no. Say we are on a manhunt for nipa krona or sadie no. As at a year around 1 o'clock no, my friend me say was suspect back could be our doing say no yes man. So they are planning to go and pick her up and interrogate her and see if she was really the one who did it. But as of now, no police phone confirming ma'am as to whether Omako Kofan and answer Munkofano and answer my interview no and answer interview. I've not been confirmed, but as I know Casano, I can't know who they didn't call hospital. First, no catch say the heart rate no form, but they say the heart rate look abnormal and my intensive scarring. So according to who they and then here is but Nipokona or yes, I'm the police for no near assemblyman near go so Nipokon. Okay. Chief answer major Amokono, Akodano Yabana Bema. Akono Bema no hooding. Or Bema. And when you know where would you may be? I mean, right. Chief me jawa mwako efutu obi o ha ode be ma titiri abatan ne wonu mu a yes ha sebe enyambransem ne eniamo ho sem se bia na bi wo mutirim so munya bi kura o mbeye no efutu obi na de be ma won ewo mutirim so o mbeye no they have omo reasons o mbeye be efutu obi na de be ma obi an se obi ni mo ye fie ho say ma eni kono so most of the times you say there it creates a lot of pain money per corner so say sometimes mental health issues and so so sometimes I say ni per corner na dwe da ho no de koye maybe wa bodam kakra through trauma depression achino and our bodam kakra so I say most of the times people for am we feel no show musu yiye and be monitoring them small and my man too much stress bet me amma man crampo pe myself so patch so bia on hwe na pinfo yi na sa ne mo NCC let me see me jawa mo akona cases like this you know how often na ACC ewo mo jurisdiction no for what me take over the entire the matana hache but listen let me say I think that this is my first time my 4 years my number of what's and this is my first time of hearing something like this and yeah at ACC so this is my first time yo penny yana say na yan fa yan komo insia na ewo mu a ebeba ne ababaji update kakra wo madwuma ye ewo Boase East mfinfin ho no ebeba na radically abaji update ho why yes you mama anytime I'm pay information be am for mo sabeka yeah that's say abusia ni plan ne bon komo DO2 Matthew Atubiga wono ekasa edema dumja adwumakuo no ewo Boase ene ne mpotamo ena ene no abonko na wasemi hunti yanko ne koje futuo kakra ewo ho ye ne counselor Abraham Kofi Oduro Chemanten ye ne no enkomo counselor ba chotime ka majo ya me dia wahene be ba na apom ti sei awrade adom me ho ya pa ye de awrade ase enwure de Sompa FM ye da se pa ne wo bre wada je awanya ama ye se monkomo yo me so me da wa se mo fe ye pani ena ye nkomo ne gina ba bi kitwa bi Boase East ana ya te se obi awo na owie ya no wanyi nsan awo awie ama ne ba koda wanya owo ne se ne nko ade kyen ya wakotore de na twene public toilet ama fire service for atimi ate akoyi no ama me ne wokase akoda no wote apo eba ni se ya na semba ko amanfo tabusa ne se ya na adwene no ho na hyase ye difiri ye betimi akase nipa kro o yes ade yi sabe ni mela no ate kakra yo mini ama men chao ni wabejafo na memfa akonye so entia Sompa FM atiefo nyina de din kan eya na adwen no sibia ye na adwuma no eniema ema adwen no eye adwuma ema ne tia de din kan
say obi beye enubone anase obenum ensadin na ebe managing no ebe free baby anipa de wo said the oba de ye no the other to view depression and fear say ehu se nipa so anase nipa etoba ha wo ye depressed and also adwene ntimi nya adwuma said the wo say enu nti ade ba ko a sa baiwa enyinsen na woni buafo na ono anso wonsiesie ne ho so opese wo ba ehu bono ede esrobi aba be hye na komam afa wotime dwenje ho a ema wotoba ha ne brebi a nipa betoba ha no oni control e wona dwen so yie enji wotime etu anamo a enye kra enjubon so obi gyina nkyɛn a ɔhwɛ obi a wakɔsɛn ne ho akɔmfo ana wakɔsɛn ne ho akɔmfo no wawu a ɔsɛ na asɛm wei yɛ asɛm a nti a wɔsɛ wokɔkum ho so obi tam se kan no ɔde dwudwa obi ana obi fatuo no ɔde bɔɔ no ane ho a wo a wogyina nkyɛn a wadwen no ɛyɛ sound na wadwen no yɛ adwuma kama no wobɛbisa sɛ na wei yɛ asɛm a nti wɔsɛ odi a wuti sei but enipa na ade ne to no baby anana dwen akɔakɔdie no na ni baby enipa de ɛwɔ ɛno nti tam bia no sɛ enipa ɛkɔte bia bi mu na sɛ boro ne so a aya na wohia ɛmoa wohia kasakyerɛ wohia nipa ɛbɛhyɛ ne nkuran na na dwen na sɛ sisi ne ho so bio na wɔtimi asoa saa ade so ano ɛntiano ɛna di kan sɛ obi sɛ adwen mu a de betimi akofa aba ama baiwa no atu saa na mo no eno no de to so bio da bia me kase ye nkyerɛkyerɛ ye de kyerɛkyerɛ ɛfa oba ne bɛma enhia medie ho de ɛfa ne sexual intercourse no ɛnya de ɛkɔ animu kra wɔ Ghana ɛwɔ fam kra sex education ɛnya kra wɔ Ghana akra kɔka ɔyɛ akra bɔne panyini kɔka ɔyɛ panyin bɔne enti ye jai enkyerɛkyerɛ fa bɛma ne oba nhyia mudie ho ama ɛsensɛn ho never nsa konkɔ ho enti ama ne nyina omu nyesua hunu ɛwɔ ho enti sɛ bɛtɔ ne a wonim ne ɔbɛyɛ enti na ama watu anamo bi te sɛ deɛ abaiwa yi akɔtuo yi ɛno nti deɛ di nkan mɛsrɛ sɛ abusua nsɔre ɛne school ahodoɔ yɛn take sex education serious asori enye wadwuma ne sa wo ka se oba nware ne se one be makoda wa ye bone ye frika ne tete no enyaye de nti enyaye ne se eye natural instinct atenka oba ene be manya se ye de ba ebe di nhyiamu no ebi wo obi amu wo panyini wo nim se ebi wo mu na wo bedru teen wo be ye youth na wo dru teens no Satin kan na beni new na ekoso wo mu enti ya na nke ya fa ho no ya na ye ti asie ye na nke betimi a kyerɛkyerɛ ye ma afa no mu ti so no ba ya ma na koye tete ya abususam enti ya nka ya nkyerɛkyerɛ enti akora na experiment no kofa mu hawa na onhunu ba bi a onfanfa na akwa na montuo bi te sɛ wanyinsen wakwa yie wakwa no modro abin podi wawo na ehu se obetimi ahwe akora na wontimi hwe niriti na okwa akodi akora na wu okoto na twene bo aso ode na ekoto toilet ni ati se de esi enti mesre ensori se let's teach responsible sex yebetre school say yentre responsible sex mosque ye Muslim for sorry any ekuoku ahodo a ekyerɛkyerɛ no yɛmfa nka ho sɛ responsible sex ekanipa ho sex education ma abaiwa hunu sɛ Sompa FM na mutu anamo ɛwɔ bɛba ne ma ɛnɛmu a ensunsanso ebetimi abɛn ni nsɛn yare ahodo a yɛfrɛ ne STDs ɛne wunsiesie wo ho wonya nsu adwuma wonko school nie a wobenya wonsa no adwuma abema wonsa akɔwa no nti o ba ba wo akra wontimi ɛhwɛ no sɛ yɛtimi kyerɛkyerɛ ɛma yɛmrantia ne yɛmaiwa ati so no
enya session hunu ya ebe guide won kakra afi mema nso hunu se wo ko bie wa no ka kire oba se wo pe no na oba ni di wudi na ode ne homa wo a be responsible to the woman bema ma oba ni hunu se ebe wo ho se bi ni ho at least je oje wudi ye edi wo chide ne homa wo no wo ma na hunu se sabe ode ne ho tu so yeye wa mfane ho ankoma sabe okwakwahwe akwa na se kwati ampani bia enti yenkyereke ye ma no mema ne me nyina responsible sex sabe akra no atenke woni mu no se opese okoho a obehunu kwampa ode be fa so se ai me pese me yes sex but me ni eho aka de ese me nsen a metimi dia he no enti ane mebo me ho ban ne manyi nsen ne kura nkosi na wede yakeni na bom na enye eyebone keke enipa nso wo ka che ne sa ade eyebone na wa ma na ehunu ne enti eyebone esunsanso obone e wo so hawa de bebre na wo nka bibia amani tie da gese ono a akom na wo hunu ebinso obehunu no na nsunsanso bi ti se de ye ye be yakwa akoye na ede ba enti ye be sere yama sex education hu hia ye in our society yama responsible sex ehun kyerɛkyerɛ yɛmfa nkyerɛkyerɛ yɛ ma no ma yɛ nkasa yɛ bɔne kɛkɛ na afei abaayewa aberanteɛ hunu sɛ na wo kɔda no nsunsuansoɔ wei bɛtumi aba na nti woaboaboa wo ho sɛ nyinsɛn ba a wobɛtumi ahwɛ akora no wobɛtumi aboa wo ho ne akora no anaa ɛbɛboa ama yɛabuilde a responsible society street children ɛne nkora omu ho kyiri omu huna mane because wanya awofo papa bi ama wa awu omu wanya awofo bi a wo madwene nyini wo ye immature do no ankasa ontimi nhwa na himpo ena wakwa akohwe obi entubo sesa de obesi nketi mpo ede anieden aso anyinse na wo akra no akra ni ba wiase a na wo san bebresa enti wenyina ye part of society a responsibility I was here the boy the younger generation na ofri o how we said yes yo counselor waka say ye pa na no ntina na maye din na tiefo enjoy won komo ne pa na dia ba ko ewo mu ne say ye bebusa ye society na ye wo mu sese no so ka ho no bie se na ye wo kan ana say we ya akoba ne say no ye chi oba no ana nipa kro ye sa no a ye chi ba ne nko ani ye ja ba ma no a wo share ne nyinsan no bi o mpo a na ye te say bema no na bia nyinse no kura bia wanye na wayi na yipamu enso ye bekan de egu oba ne nko a so ne eja bema ne ho we nyina nso no ye be ne dan ya aye sabe atentia e wo ta de ne ho sabe e oba ne bema ne sia e ma nsunsanso ye nyinsen eba bia bema ne ye responsible ofa oba ne hye ne yam oboa no ena o hye ne nkran a ankade asie yi nsi sa abawa yi nim sam no be na bi o ta machi be na bi a waka ta me se o mehwa akra no be na bi a o bone homoden se ade a one ne ye no obesom ta be ma anka mi ni se akekesia yi abekwa akoye de waye no enti ebekre emra na ekwa akwachi abawa ne se wokum nipa no enipa na woni no ehye nyinsen no yanhwehwe ono nso se wa accept nyinsen no se oto abaya na jeje mu ne se eno aka ho akika bum akowie se ya that person must also be punished enipa se de bia no na abaya na ono fa librem ofa atiti mu no ono nkwa ne ye ko punish no ne nipa one ne ko ye sa ne de ono nam ne ba bi na onsan de akoye ma afofra ka ho or Saturday kwaya ma afofra ka ho because oya kra there is no punishment and the better say police for no omu kwachi abaye ya na si ya chini ba ma kra oni ni say ya no so omu kwahwehwe no na ba ma ne nso yamani hunu na sadie dana ya how ba ko so ne say abaye wei de na so a okodi say nyambra samu eno ne bone na waya ne ne ya hwe ne mo ba bi efri ba ya ne ya nhwe ho na game positi so ana ade no onamu psychologically ma ni koye say ne yaboa no
na wo free mu a wankoye bio wo say asotwe a ye de be ma no nko a ne hia obia enti obekọ prison beba na oda so tini mu ntodiem saa de no ye no obesa be ye de chance a efi say ya anya adwen ne ho adwuma enti rehabilitation enye sabe de wabodam a ye pese osan ba ne dada mu nko a enkrofo bebre abodam o ma dwen nya adwuma ye o ma dwen ni nsisi so ba nam zo o mu mpa o mu ho ntoma na o mu sha atade ne nam nipa mu nti ye pese o mu de ne de ye obia ni wa na dwen ni ye adwuma te se de etwa bi ampo bo no na obeye de abayo ya ye e kire se psychologically no bibi atechima anka police ne be che no no e wo se ye boa no na ye rehabilitate na dwen no na empo to ofre mu a wa san koye bio ba ye de ye ya kwache yi de wakọ no mu wi wakọ ye ni bone ya kwakwache de wakọ ye bon akwadi ewu a ne bone no ho asotwe ne de koma no na mom eniema ekeka bo mu ma ne koye saa de ne de ye hwe ho asem kranka eno so ha o mai ne pa Penny me jawa mu akokra no ebinu busa e wa ha senti ekoba ne se ya yemfa ye ho ensha akoda no nso a asem yi atono no yemfa ye ho nhyɛ ne mpabo mu nhwa ade bra maami kura kyekere ne ho wode ne kɔ na obia hu no anadwo bɛyɛ sɛ 11 pm wode ne kɔ to agyanan mu emu heat nyina mu no sabe bibia nka nkyerɛ maame no sɛ akoda no wo so a wo hunu papa hunu bɔne ni nti wonyae die na akoda na nkasa kura saa bre no wo fa mu saa bre no munya akura no de me ntawo ka akura ya ye de ne kɔto agyanan mu aha sɛ akura we play onini aba be hu de ye de ye na ebedi ni na akɔpem sɛ wan hwa a ɔno nso be hu ne ho sɛ won se bi won fata bi because ya de ne kɔkɔto agyanan mu ya wo no kura na ye mpɛ no na mom se nipa we sei enya ɔman no the social welfare na bia ye kɔkɔgye saa akura we because bibia da di say maame a wo saa akura nya de obetimi ahwɛ no enti no pɛ so okuno no enti say the social welfare kwa akɔgye akura we enya ye bɔ ne ho ban akyerɛ ne wɔdɔ ama akura na ba be hu no sɛ sɛbe o enipa dɔ no wo aboafo ya nto na jeje mu ya nto na nkyena saa adwe anka wo benam street ni wo benam fie woni boafo ne ye beka kyerɛ no na abɛsɛ mitiri mu no anka depri ho na mom sɛ wanya saa moa no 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 nso benam ya wo mu saa no oni na enti na wuhia nkora ni bia wa trans street mu a onim yawo o de yawo diwa on tiase because ono ne de na wa nantimu no atiri no endo de yawo onim de ya normal endo be chia wo fo kaka o paage no na o be je won kwa fi won tem o be chia wo tika bi o fe so wo de no na o be je won kwa fi won tem councilor street mu asa yawo mu councilor niema bi sei ne niema bi akeka ka we num ho ntina ase na mabunu bi a womo fa ready wono mo twituo womo twen se kan de ne nam montere so je nkrofo sika no womo nitema no wo ho womu dodo so pa wo de hwe research afa criminal nkrofo aye criminals hu nyina dodo na ye nkrofo a wanya aboafo na ye ja wo mu ye to wo mu ajeje mu na ye be pro dodo na street children ono ankasa na ebo ne ho wo de nam wonya bibia no wadi ekomunti da bia no pese okon fa de anya ne dia because ono ankasa ni bi and man must survive natural so nipa edaka se e wo so wo classy enti okoye bibia ba ma na bibi enti ubaka se adan no wan koye adwuma ni bi ofre ne nkura brema no oni ahoden a ode ba ya adwuma na enam so wo shanti obi amfa na adwuma na woni na mo trɛtrɛ na wo wie anketenkete na wo fa ne ekena na eye ni suban enti obeya akwa duru ba bia onimi wie anka wo so okoye adwuma no onim se ye koye adwuma pesika
said you were shot here as a year, I found Crawford, no, only that day I wouldn't trim. And January or Twasso, no dear Didi, no dear Shannon. And tell me, Panels who now for Omu, Etiana, no trade, no moon saw there to sell, no my gang. And to those hardcore criminals, no, you don't know street people. And yes, that you are the street people there. One a wow for now to a communal. I saw street people, yeah, a question of not almost foul, almost training, almost. I do almost buy me to say, almost. And no, Nama or Nan to Yan to Tian to Timiquia said. And to say, Antian fight to streetism. Now, your manner. Why now? Why now? Boafo, and in no stress. Any young thing, Sakoso Star, a baby. And I say, Ghana, dear Bakwa, and I'm a young Zupa. I sudden crabia, and drinking a pine so stress, dear. That year sound crying, oh, Quania, that's what I dear me. On fire, open crowd, dear. Now, come on, I dear, and fair one's ready pack. And two boys, come out, what's a month. On Tuesday to on far also. Now, so woman, if you are not crana, so moving danger. As a star crowd when you develop conscience, I say, bedroom channel. What channel won't you? Now, why are tinting? Yeah, this is why you're the one you won't you. And the say, yes, it's a crowd the Brewery Street. Over the beer, Atimota, over Jouru, over Accra, the beer, Omu so. That's right, now, Crowley, so move free Ghana, so move free Bedina Bagana, or move a Kakromoha. And you can imagine the number of criminals are here, yes, also at a county. And you do that, they are not be so your social welfare, no, your security system, no. China men now, Omu, and almost now, I'm a yet Kubuchi, Kakra, I'm a number, and some affair criminals, no, outdoors or Ghana. They say so the rate of criminalism. Adults who Ghana and then says by 10 years I come. And the Abra so now Obianca, Naya na and Crane Dawson, not the Boniface air Dawson. Some Crane was street in the Mumina. Now 10 to 15 years. Open another baba youth in Peninfua. Or Jomutia here, I crime. One farmer, no, oh, now because I'm not training her. And psychologically, no. What get the Utrima or the woman farm of Bono, maybe. What dinner we are so a common dinner, we are no din, and the Abayan is Subai, a Bayan is Subai, we are a opa preaching, a solid Bible, and Jada. Because Abaya part of him. And the Abatra mine say, Yama security, no here. Na yana nanoma hemfo ani civil society ani nkofo akadi wo me betimi aboa no yama saa ne ma hu hiaye na yamuwa nkra na etiso no na ankwa akowie wo ma yi nisuo because de ne na mun kakra yi adakwa akowie ye nisuo wo ba na watete ne ye no ochena okotia nkofo we bi na dwun nyina stay ya politics is a say bi akoye say the free him, so you within me, so you come for when you be good party next, no one day, no customer party, a channel the amount appointment. And you guys are from for touch on Wapa, no minister, from for touch on Wapa, no CEO, and so yeah, Ghana because Obia plan training to be a full paper. And you don't hear you be a manipulate, a channel also a fake person. Any bank card there was so because you background check paper there. And your mind young share a connection baby. Okay. I was treating them so much. Our year. Gansla, you se pana Brenunti, you can't near Jabby. Near what kind flash as ye, the best year. Minim say, Asopa and Cheras Petty. Nia o man never fa wo mu no woni afa ne aka no da chi bi ebe to aso ye da se bebre ni rei me da se pa me da ma se bebre ye abusia ni pa ne bon komo
Councillor Abraham Kofi Odro Chamantain wono ena ene no abo enkomo no wa kyerɛkyerɛ nsɛm no sane etie pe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  ye society nankasa mu no society nankasa no emoa ena system no nso so enema enwu na kwan mu sane ebeboa ma saa nema bi sei no etimi asisia no eno ena dia ba bedu ba bi ayedri hyɛne nso say hot bites ena waso eguso ya wutie na eye Leicester Company Limited or the Yas toothpaste any toothbrush and what they abaso ya sned and den ya wado API ema bi atimi akonkan o papa sen bro so papa ye betimi aboa wo dia Leicester Company Limited dia na dia ba no Yas toothpaste and the brush no and the betimi dia aboa enya na e wo shops ahodo nyina mu je number si 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na dawroma ya dane ho sima we kura de bota tebe se miensa pe ya dane ho wi na ya de hot bite ento aso no ya de atoaso e de amawo Bite kasiebo anto so na Ghana de mama ya de to so adiama mo no twedi ampo woni adie na so nsem won ma wotia aya ne twanhwene mu pa atiagra da mu se hyew na ansam no to so no de edimo akote no bi an se Tema Regional Police Command no de ababa to dwase kro no sam bi enne akoso no enipa miensa eye akronfronfo wopo won mutu ene so aman dade so afa ho so maame bi akwa ka ne beti ko amwa tokroma wu emunsem yedeba National Association of Graduate Teachers Nagrat enso Abama yesen yekoso schools agodo mu a ene wu hwemu a Zuarungu Senior High wo mo so saka wo mo de no efidi efi ene atrachirefo na bobo no ho ayutag ho ene yewura won mo so de ato mampanin se bo hye yakada no wo hye wo mo bobi o galamse ho wo mo daneka na autism yare no asoya ashoma Ghana ya pom deso wo mo beka sam ya bi adiafa ho ensam no ahodo bebre eka we no mo ho na etwago e Sompa 106.5 FM Accra afei uko Kumasi a 93.1 FM eno Sompa headquarters wono so jigum ayiko 100.9 Adamfopa radio e Paris France Abrochimemu sanso na Sompa 101.1 Watakwa 103.3 e Watakwa 106.1 e Tachima 98.9 e Sunyane 90.7 e Nkranza 101.3 eno so e Doma ena Kingdom 106.1 ewo Mankasim wono so ejigum den Facebook no Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube Sompa FM Live ensema watie ni eka ho nyina bi no ubehunu ewo www.sompaonline.com enianom ya wotie enka ewo kasemu no me Obrempong na kwaku ampoma menimianom akosia Agyiewaa KODIE buatin enafe triple A man Ejapia Apam Dadaa Afeyanto Brennan Samno Yenan Yachwe Emfa Emamo Tema Regional Police Command Metro Police for one more tema ana Ediababa to Ja Atrasa another ya Chronobobia Akoso ewo pon ye no ewo tema industrial area hono enipa miensa ya womo ya konfrofo no wabo womo tuo ya sebiri wanka atiasefo ho na akrata ya epie dwa no ASP Dede Jakpasu wano head of public affairs at the Matema Regional Police Command no nensa ana secretary ase wo mo chemu a na se na dadua ye ana posifo anya ntie se kro no bi ekoso awotema warehouse bi a eno wopon ho na ebro mo kodu ye na se wani ni kwan se ka kire kura emranti aka nkira wam ya chese bi mo kura hye nkatani mu ana wam di se adwuma ne bokro no etuo ne akodie ye kita wam de eni kwan se won mo ka kire na enam so ama bra wam hu se aposifo ba bedu ho no emranti na chase se won mo sane tuo ade agwa posifo so ana posifo so yesa da bi sane won mo akasa tumi enya tumi na won mo hu posifo won man surrender ama won mo sa so anko wiem na won ma sha se sane tuo ne de e wasa posifo so bo won mo ban nam so nti etutuotuo akoso ewo apolisifo no ana fra konfronfo be se dunu a won ko to won so ewo warehouse na wotema no eso nam so ama emu miensa
akrobo ka wo mo ayakasa de wo mo nka tiasefo ho biom a wo mo firi mu afei ebi mo nso wo no mu a etuo keka wo mu na mo de wo mo mfirim wo no matopia afagyan ya enei akronfrofo nson ana Ghana Police Service nkrabata e wotema wo hwehwe wo no mo akira kwan anam so ama wo no mabo Pond District Command no abaso ye pa sasa na motuo na wo no mo tuye ne de nyame anim ni wo no ya de sanse bra posifo kura no wo no nya bia nkyere na nipa miensa wo kun wo no aposifo ko hunu se etuo yi bi jese amono ne de no na bigu ho afei tutia no ne no soso baako eda ho ya jese etuo mo ba no round yi jese ehyehyɛ sanso maako mienu ena da ho ana etuo ene nioma ahodo bi edi ewuo ne akode nsekan ne ade ya posifo nsa koso mu ho de na nya asem keto ma na ya kase no emu no wode akokopie mu ewo police hospital emu sie ya won manase mbumachori ya won mo hwe so obaye autopsy ade afa ho na wie kira wa person ni pemiensa won mo kira kwan ama abusua ababeje emu no Ghana Police Service nkrabata ewatama afasa akwanya weso no mahye Ghana fo nyina abose won bakwaso aye won mafamu die afa ne bampo mu no de abo adehia ewatama enne fafemu Channel so say ya street pace ne brush no nsia kasa yebo ya kasa wo munti no ye de kasa natural mineral water na kasa de ama wo ye nto aso na abonofo se na mu ne yegina medu wuram ewo atoya tifia fam ho titru ene dadea so ene na afa ehokora na so na Swaman district ne wo na Swaman district ho ena community bia ye frɛ ne se Kalo eno nso ewo arahosem bia si ho a ababa wo bia odi mfinhia do nu miensa akua firi ye ene ne din ne baba mu a wodi mfinhia nan wakoka akoda ye tikɔ ama wate atokrom aburam sabra mekasa de wati nananom wonse do na bra asam no ba sa na ye huhu ana assembly member won potem ho ohwe Kalo honorable erekama ebe kire mu se bra wonya call se akora bia to aburam no wodi mirika kɔ ho wone timamufo bi na ne wonkoye brebre twetwe akora wontwetwe ne wie no na wati nananom wonse do ene wo mkɔbɔ aposifo amane na aposifo ho ana ombe se ababa wo bia ni ase hantwe wo ba ye wo se ne ba to aburam ene wo mototo nano no ena ekokopie se jama wono anana wodi akora ne mpabro kan no ama sanka wo hura tra bura no ene wo to mu se pia na opia na tiko ende sabra meka se de wo aposifo kokum ya wo muguso etoto nano ewo dade so aposifo na kache na abamu ano mfinhia nan ya se school wo kwa nka KODIE sabre wa hyase a wo sua enwom tokura na ABCD ne de ka ho o enche aban ya asabia wo momu kurabia ya dokotafo se wo mbe paapa no na wo mo ahwese eye to no wo to mu wui anase eye obi ne pia no ma wo to mu se de mu nsembesi bia no Sompa kase yemfa nkam yetiefo de na yegusu abambosam ya munodi enwura mu o so afo ohwe afisam ne bambosam enkomo emu Dr. Edward Omane Boama ena government accountability series ya omode ahyehyɛ so aban ayase webu nkontakro gen e de akyerɛ oman Ghana mu nipa sanse suma wo so bi nyina no wo som e de ama oman mu nipa no ene wo de ba ko san hyehyɛ so na wono ene kwegyina simpie ni apaso ya ode nsɛm no eto fa Sompa kase so ya ode ma Ghana fo nyina na kase ba kwa na wemu ne se na no Ghana mampani hye se enche bia on recruitment ewo security agencies nim tse Ghana Armed Forces na prosifo fire service immigration wo mo aka nyina wo be bie portal na ma Ghana fo bi esefata no wo mo nso akwa bie mu bi na bia timi aye fine enokura nam so ma Dr. Edward Omane Boama kura sa den krata ba bonte be kire se we no enkwaya se minim we ne mo be te se sane onipa no wo qualify answer na obetimi anya kwan so pepepe ade awura ene wogina simpie ni apaso no wo san si studio e ka se no kure na no wansam ye otwero gu krata so de ba ye ya Sompa kase eje ye kenkan ma wiesi amansa nyina no woguso gina mu bie wa bisi wo kire se wo mu bie portal ne tum se ekim na wo mo fa nipa no a enye minimum Obrempong me wo fa ne apam enye anu bia anasa money classy minimum nipa smesi anasa minimum benten eno nti bie wo so sane Ghana fo binom sua trenti wo mo di social media so eno nom de recruitment na wo mo je nkrofo nsem sika no ni nyina wo betwa ba de ahwe ano
can we rely on body selection and fitness tests conducted years ago to inform recruitment decision now? Additionally, with the passage of time, many have exceeded the age limit. I'm excited to announce that, as has been communicated by the Commander-in-Chief, a comprehensive enlistment and recruitment exercise is to be undertaken with a view to increasing the manpower strength of the Ghana Armed Forces. Altogether, we are enlisting and recruiting 12,000 personnel within the next 3.5 years. Wey Dr. Edward Omane Buama na odi ne nsem ne kwa wiye no ene wo che se nia ekoso e woboko ya na no fi na otwetwa mu no manfo asopa wan no e de agu asodafo so no wanka bia na wanya de Ghana Armed Forces is swiftly contained in the interest and external security of Ghana remains stable. We acknowledge that the situation in Boko and Alavanyo and their immediate surroundings remain quite volatile. The Ghana Armed Forces is actively monitoring developments and have put in place robust mechanisms to ensure any potential escalation is swiftly contained in the interest of a peaceful and long-lasting resolution of the conflicts through dialogue. In doing so, we shall always separate crime from traditional matters, enabling us to deal appropriately and legally with criminals who foment trouble in the name of chieftaincy conflicts. Relatedly, let me assure once again that government has decided to take necessary steps to reconstruct the statue of the Zugura traditional area in Boko while investigation into the items. Abusiani ati ye Dr. Edward Omane Buama wono soafo ye hwe bambosam eso e man Ghana mu ne nsem kakra de tudwa enso eno no. Ana wi awe prompt braka se boso no ne de amanebo afrizwalungu senior high ya no ewo Upper East region ebaba somye na amanebo ne nyina no aseche no ayese adesuafo no binom de ntokwa afunya mu ama emu ba sa nan kwa de aposifo akyerewo mu ne nyina no yese ba akofo no ene kwa yeraye ama ewi akere kwada na abusua ntokwa ewo hono mu a na kusasi ene gurunefuo wo mu de abomu na ebere kwa ba no sa na esemu akwa ye hu sa aye kwa ye no ye sanso ntena se biem ama adesuafo binom ensa mahwere won mo nkwa sanam sunti Upper East Regional Minister Ora Akamugiri Atanga ade ebabatu dwa atro sakredo campaign free na de school ni yatotum kwose asumdwe mapa ba ye adwuma nyade obema kwan ama school no asase adedwuma na National Association of Graduate Teachers NAGRAT enso so adiaba ya wan mo chose de akoso senior high schools awodo nyina no wo ma ne yanim ni program pa yanim wo ha no akoso na so sebe ye besia no kwan ana akwa ya den de ama yen wo se ye kasai mobile phones awodo ankoda didi dwuma e wo school mo no wo mo kura kyerɛkyerɛ fo kro mu nkita bi akakraka tele pa ya jasa akora bi won mo hu phone nekita no akora no ho a no abo shake wo se sa nneoma no nyina no ane nenkoda ye ntia wo mo e wo schools awodo mu no eno na kan wo bia ma na die yehunu na kasia to say the previous administration brought up measures that no caning, no blah blah blah. We should use disciplinary measures or disciplinary check to discipline the students. So as far as that is concerned, then we talk to our teachers and told them if you are trying to correct the student, if the student is recalcitrant and trying to speak back, you stay aside. We ask them to protect their own lives on campus. Actually, we are not happy there's gross indiscipline in our schools. The indiscipline is too much. And I heard it from the Minister of Education saying categorically clear that no use of phone in schools. So going forward, if I allow the technocrats to do their own things, and I want to commend the Minister of Education for saying that banning phone use in school. I was saying returning Kaya National Association of Graduate Teachers NAGRAT Panyipawa ko aniene kasa yeno Ora John Agunzide. Ene ma yanko University Teachers Association of Ghana UTAG4 wo mo se Sompa 106.5 FM yani affiliate nyina yantage mampani e wo asem ya abai ho na bra na won mo bontoa no mampani kan asem bi sabre no wonya meye mampani no ye flag bearer e de machine ye wo se wonya ba konwa so de etoso mienu a
galamse ko no a wo so na penso wo mo de bobo adum ni adan ni wo mo hu ba bia wo mfamfa no wo ba wo betwa ba ahwe ano nanso ene se wo ba konwa hwe e wo mo se wo bo de nhihye egu akwan mu nanso wo mo nya hu galamse ko no se de wo si ko no nanse kura beda adwase jama yutagefo ene achachafo nka bomu ko no se mampani anyere ne ho anko a wo mbeje adwuma yokura de ahye no ena pani a wotua wo ma no se president yewura professor Mamudu Akudugu wone ne secretary owura Elias Mumuni wo mko neck meeting ensame epiase no yewura Dr. Elias Mumuni wono ene ye twerofo wo tweroi ena wo tubi ede ma Sompa kase ebofo. Our concern has been about the lack of vigorous effort by government towards addressing the issue of the galamsey. Whilst raising these concerns, we admit that there has been quite a lot of effort by government. One that has to do with reclaiming quite a number of the reserves that were actually hijacked by galamsey. We understand 8 out of 9 has been reclaimed by government. We also understand there are other initiatives, including the review of legislative instrument 2462. However, in all these things, we still have the turbidity levels of the water in our bodies quite high. We still have quite a number of people engaged in galamsey, including some government functionaries or members of the ruling government in particular. And these things are things that are worrying to us. The environmental safety aspect is still lingering, and we think that adding our voice to pushing government so that they can decisively act by actually repealing and not actually amending 2462 is crucial. Ewie na Dr. Elias Mumuni yade beto so se ebinum kura de ne namokeka se wo makasa se mampani entwa ba nhwe ano a wo mbekọ strike ahye no na eno nso wo kire se de mu nsem ete. No, not at all. We are not dealing with any issue of strike. At this point, we are just dealing with engagement. Yes, you recall in November 2024, we signed a pact. And that particular pact that we signed with the political leaders, including the current president, the former vice president, and then the Butterfly Party, we signed in sense as a social contract. That within 6 months of any of them coming into power, certain efforts were to be made. And at this moment, we think we need to help push so that government will be on its toes to make sure quite a draconian level of effort is added. Then it has been done now, but at the moment we've not gotten to that level yet. UTAG Secretary Dr. Elias Mumuni ene kasa no say binom say president say wo mo ko strike nanso wo no secretary ene wo mo de asem national no say wo me cancel ntwofo strike bi eni baabia de a ene yankọ pe atantere ne ehon komo kakra pani a wo hwe akire say wo mai court fo no nyina judge fo no wo mo pani chief justice his lordship justice Paul Bafuboni na wade atuja en wo che se fanasanka eti hai na apam ni akoso anya asem a nya afi na akotwe abade akohwe ni komu ene ya number 1 we kura no de kokoto na afi betwe tentan no ya na akoye nsem bebre no ntinka ya mpa kwan ya befa so anyina betena se na ano ne ano aka asem ne boko na asumje fan etimi aba we ni yakoba ne se no a pani kire se ebekoye pa afanu nyina no obi adi nkunim entwodie bi anim na fa obi atimi abohire na asumje aba wonya unu ya back na fa mu nyina mato kese da bi atimi aye fine woni se mu nyina tudwa enede ya bra na opadwuma de bi atudi se National ADR Week alternative dispute resolution woman na watchda ya wo mudie e koforodua enawie ya wade nsem nyina agoto dwara sampo ya na da so se yesi pempim de ama se de atantre ne ema e wo kwan a ano ne ano etena se aka asem no na asumje fan de aba no mu na pani a wo hwa chire se chief justice his lordship justice Paul Bafuboni wade nsem we ekoto dwa ne nkasa yemu nyina no na wo ka de akosi se ukopie mu e wo court ansem ahodo bebre e de gu court amene wo kasai wo mu ntimi kuren kan ho nsem empenne duagubre nanso de bia da ye fene se ne no ensem no foforo ba na eba nanso tie nsem ne nyina mu a nanka afanu ewo mu no wo mo hye da tena ase ema nipa bi tra wo montam ema wo mo kan asem no se ne yesa nke mepie court bu mapie mpani emfa ba nhwe so enu nti wo kan de a kire won se ye nyina ye mfa sa de we nyesua de na se ye ne ye ho enya asem a ye ntena se din ne yanka ne boko na no nam so ama asumdwe fan etimi aba
I was so yet and some no so. Now, my dear son could be a course away. Our annual autism workshop and consultation, and which my dear Anna Akoso I won't cramantemo. Now, said my dear son queen, now one of the shan what the church autism yadianwa and Canadian and Anmocradia will be walk with that one. I said, Yakodana Shasia, so when you is a warrior. Now, what did Jinasua Nantiana Kodano, you son a Casano, and to me, ma, what can no order her baby? I feel Nanino Cramp on a sabio, and to me, Naso Sadianka. I was a Kodao, Cassan one, Cojo Shaw, and Nasu will turn and need better war. A reach the Cramponua, a Bimocramacas as a cranas, why Jimmy Kakra, not Nantian and the Casano Nas and a new church, just a new Mabri, and a Yana Cosona and Canana Cradie. Near another which make us way and Shioba, and Tomuko Musio. Na one more Jakodano Quine Amanuako. Na Eneya and the Biabentino. One more share at the new and Chratranka Crash or Sanoa. Ama Arafono, Moso Crampono, which me how much Kodano, a quire was a one more faso Cotumsa Crano, will to me any. And no one Chratran and a course so I won't Cramantamu. And I'm so Amaswaya. One more show my gun upon them some so airborne, and yes, I'll show you some answer, you know. And Kodaba said, Diasamba, quote. We want to see one more. Emu ba kubia no chese one mo yare sa wachesem yade na ayara wosem ya homechesem ye wose yetimi pa ba na yade hwea no. Dr. Anastasia Ironchi, we director of traditional and alternative medicine at Masye no woro ne central for edin komo e wose dwumade kase yi ase to support families with children, autistic children. The Ghana Health Service is aware that these children live in the communities, and we have our community of nurses who live in the communities with them. So those community of nurses and midwives are empowered, they are trained to support caregivers and the families of autistic children. As a whole, we have the specialists who take care of autistic children. If you go to some of the tertiary hospitals, they are there. The problem is we have them, but we don't have enough of them. It takes doctors to decide to go and specialize. So it behoves on us to encourage many more doctors to veer into that field and specialize. I was your way, I am Nadia Course, or Nabra, Dr. Anastasia Irenchi, Director of Traditional and Alternative Medicine, your was ya. I show Mayor Apam Dadaa some swore, Akasawiana, Dr. Kennedy Brightson, one year Director, Adama Family Health Division, Ghana Health Service, one on any Yakoboye, and Wobeyano, Sir Yadiano Kwana, Kosuru, and Nekran, one must say, I want to tell us a foreign driver, one by Shassia and Chachadiama Batino, a Brawa Kodano, now what I said, Yakurano Bawe, Niadano. Sana baya no wachina bi wunsunsun ya na bibi etesa no a woman no emu humpi yetoa ensam no so yetoa so na ye wurasen north abato empesu ya so chini ye ma wo ho enadwoi na nya asam ketoa wo mu de ye yenko ye ne ba ye ho so na wono maduru Youth and Employment Agency anase authority no wono maboboa no ama pani a wono ne tua no e wo mpotem ho owura Christian ankoma hene amwa wo makotwe na pie efiri no office ada ese nyono ena mampani bo ne din se wo meye adwuma no de nkae so obeye adwuma no eyo owura Samuel Brighter TV wono ne ye organizer edema amanyoku no wo mpotem ho na nso ase na bade akire ena agye adwuma na kanten ne no wo so office abra ne pani na nkae so yo enti wo mo yi na pie ede owura TV akotena konwa no so se wonye adwuma na wo mo de na tina so no wono nso kasae se wa Zoom office in the party. The position should go to the main youth organizer, but unfortunately, I don't know what happens. Yeah, it went to my deputy. And so today, I have resumed office because I have received my appointment letter and then my posting letter. That is why I'm here today. Because the only thing I hear is he has given an appointment, but I don't know where that appointment was given to him. So I went to my boss, our boss, original boss, but he said the appointment was given to him, but you don't know the one who actually gave the appointment to him. So I went to the head office for verification. So when I went there, and mine was given to me. No, youth temperament. Penia, one no necessary. I say enough. One more say one no. Ena eba be she adwuma no ano no
ɛna ate sɛ wɔkasa yi owura bright Samuel ativi no wɔso ne nsa ka ne lete yɛ kyɛ so wɔ no ɛna ɛbɛyɛ adwuma no na mmom ɛnyɛ Christian ankoma hena moa ne deputy a ɛne ɛnyɛ deputy yi wɔn mpɛ Leicester Company Limited wɔn toothbrush ne toothpaste ne bi na wɔn fa ntwi nse sanse wɔn kɔ yi deputy kura kasa ɔma amana nkasa ɛna wɔn nso kasa ne bi nso twom ti kɔ ɔho bi bɛn na ɔfɛ ayɛ something which is there ni nyina ne sɛ wɔn anya Yas toothpaste ɛna ne brush ne bi ɛsɛ ha adwene pa ɛsɛ ntimi nkasa bedwam Yas toothpaste ɛna ne brush ɛno ɛna yɛ papa no ne betimi aboa yi usi ase njampre ne nyina de afiri hɔ na etimi aboa mu a wɔn mu ate sɛ wan asa ma enka papa ɛnyɛ pampan bɔne o enka papa na obie wa no sɛ wo kasa manfo nyina atwonti aba betie ɛnyɛ na ɛwɔ provision store ahodo table for so wɔn mu a ɛtetete kwa homantwa Johnson ne so nyina no duru hɔ busa sɛ wopɛ Yas toothpaste ɛna ne brush obeja bi ato sɛ wopɛ do to agye number si 0501 619 588 0501 619 588 ɛna 0501 390 338 0501 390 338 na fe oni mpani abɔ nkɔmɔ na ɛnora na me ni obi di nkɔmɔ asɛm wɔ nipa ne kan ne sɛ wɔno deɛ ne malaria ba na ne honam yɛ ne ya ne malaria ba wɔntimi ne di na me sɛ onte TIME ne ɛfrɛ no time wonya nteyɛ ɛna ɔsɛ daabi na me sɛ wɔne yɛ kan ho pharmacy ne wɔ junction ne so ya uduru ha ya junction market wɔ junction ne so ha ɛna wɔn so ne ɛwɔ ofikyire hɔ no a over the counter na mo frɛ no drugstore no ne ɛwɔ nkyɛn hɔ na no bowura hɔ wɔn so kwadwo die sesi a sɛ yɛ malaria fever aduane ne wɔn mu atontimi ni ana honam na yɛ ɔyata tutu pa etimi dwawo mepakyɛw uhia time herbal mixture ensuo ubenum nsuo bebree na afe ato ne dwonso bebree na nso dwonso ya wokɔ dwonso yi ahwe ya afe nsuo ne wanom we ka ho amienu nie na nso dwonso nso ma dwonso ana ate ya wachire wo de no de time HH mixture and the capsules and na mekan for de amawo sa afe wate ase tia wakra afe we immune system na ye weak ya de bi ekɔ wo ma aye okɔ wo ankra da efo uhia time HH mixture ebaboa ama banzu a woni atenka oya na me dem atenka ofom age se opia me kwa chire saa be man so so a je se pompe eno so pompe a chaskada na oguso da fam saa uhia time HH mixture eno na betimi aboa wo enye na pharmacy herbal shops nyina mu wo opedo do aton no KNG herbal de ba hen se betimi afre 0244 417 669 0244 417 669 nemu ya no wa wosu no ye ansa na wanom na bibia etimi ai fine pa mobile phone no a wo de frɛ no ɛyɛ mobile phone bɛn ɛnei wo bɛhwɛ yɛ de kitakita yɛn ni a correct one na aba sese no sese yɛn nyina ya drop baako no ne amanfo de abo yɛ tiri ho abo afɛ na ɛho sese wa ayi apanchane se wanto nsuohie mu anko nim sɛ nsuo gu ahodoɔ sɛ yɛ anko Technospark 40 series a anka yɛ nim sɛ mobile phone bi wɔ hɔ a ɛte sɛ wiase ne yɛde ahyɛ wɔn nsam saa no ɛyɛ Technospark 40 series ɛnyɛ na ɛwɔ Techno shops ahodoɔ nyinaa Ghana ha wɔn pɔtɛm wɔ Techno store na ɛwɔ hɔ no uduru ha benya bi ato sɛ wɔsi wɔ ni bi ana phone shop no wɔsi wɔ ni bi a wɔtɔn a di kaji numbers yi na fama na tawu 0303 980 205 0303 980 205 afɛbi nkyɛn wɔ nneɛma mmienu pɛ wɔ ho nneɛma mepɛ na asɛm ne sɛ ɛtɔ nsuo ma wafa wadeɛ no wafa ho na adekɔ ɛtɔ gyamuo awia bɔsuo eto mfuturo mo se wo kasa na obi nso kasa wo wachi nipa na de ne yente o de enko na yete entu utimi de kwa club o wi aso mada o enso no hye club because club de nyina yi emam noise cancellation ye twam kra me pa chokwa de sisi a na emwa na bibia enye fine na sisi ya de na ha wo odi ne ye stroke anodua o fa sei adwojo ama sei wo ba na amanfo ka papa na ne fa adwojo na eba no ma me no nante kwa fa no na eba no he Dr. Time da so da romanti saa de ne yatwam wono no timi de bre eto yadefuo bia yade so wo bankran ha ya poku ase mayira uduru wo pe yade ne yira nti ho bro no edin ene adwuma ye ne se midimafo e ba center asem na mekan na nka wo kuma se abu akwa agogo a wone aban suku no ho ne de animhwe ho wote ho wo ba ne sesia ene yeto hu frɛ ne se wo mrankran na Ghana fo binum so won kran ha ya wo mo tempenten kwa pa ampa wo ba ye wo mo epa wo de ama won
wo mo diabetes wo won so we ye free ho prostate wo ha obema on check ye na no ko check ye nso ya kire wo baba den na akọ na fe ye nhwe pa wo kidney ehon ha nyina no awo na yema na ye bu kwankro so no eno nso typhoid malaria uduru wape wode bere to so na we yi ni kama e de afiri ho na ho atimi ato na kira kwa sina medical kan poku asemayira e na kuma senso wo ebu akwa agogo wone aban suku no ho no e na edi animhwe onyankropo nko a wone ne yaresafo gi number si na Dr. Rujan Fisa bibi kire wadwen a ya ne ne mon komo wo so 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 0500 727215 na da romanti mama nyina we so na fe yana ne ye ho sima pe ye ba kase ne to aso ye de ma wo medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwimesima minya homka sentina ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na wonhwa sa mesi ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi entina wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukretodo. Yas Herba, Yas Whitening, any Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abejaso abebu. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Accra. Ani wontie, passengers egumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem ye demo. Ani ye demo ampa. Be se de edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Rujan Fisa Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano aye more. Oh, Mr. Minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Nyi send beto mu ansa na ye TS ka no. Mr. mi connection na ensheda nkoye na esakakra. Say wa page mu amahode ambam. Connection ne wo de we. Obo wo de ba de kro. Wa ba do kro ba do kro ye ke. Stroke nso de. Wa fa no small. Chese agidi wa wu ani de asie no. Yare bia etatia e wa Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And Nkranhanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. For Doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Wudima for ne wa. You can call it Slim Macho. Make you spark anywhere you go. Oh. Ghana, why you ready? Say obey a Guyana. My name is Joe. A Techno Spark 40 series for cra. Abedramas. A Jawo. A more style. There were more spark. Sleek, classy. Kaish. Screen is so come on. Check. Battery no one hoodie. Nessa Chenso. Check. Crystal clear AI camera. Edimo Fonia Ubetucha. Ube posting na. Triple check. Super fast processor. Edimo games how ube. Who's streaming? Who's snapping? Who's slaying? And they were flexing. You can call it Slim Macho. Techno Spark 40 series. You get them all bold, trendy. Aye Gen Z. And they will be bien to me so hukwa. Memory fi mami. And the papanso. Long lasting battery. Techno is your plug. Yen in temte. Bora Techno showroom bia. And adila bia ejina tum. Ewo Ghana fanenina. So what north south. So what east west. Abre bia no obi wo hodima. Ninyina bo no edda fobra. Edi ekra na wo twen. Techno Spark 40 no. Aye slim. E bo adwumante. E sparky baby bia. Obetimi afren. Ewo 030-3980-205. And I say follow yen ewo social media. Techno. Stop at nothing. Kweku. Minim sawa she. Mekwa manane. Now so ebony show one. Embasso. Malehon Sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075.
Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Sompa TV, Emma Aketiapa. Yada bibia se sawaje bre atwan ya me atwan ho abaye to akase no eso ye to so akogina mu ewo ECG wonu makache na wei Auditor General report a ba ye 2024 de no wo mo kire se eka ya ECG wo mo di bui power nko no na no nanka ejina $386 million ehona nanka ejina say I can say according to Auditor General was say a free 386 akwa gina mu ewo $729 million US Donald Trump choppable dollars ya enya sim kuma na what you say we nyina no aban nyuma ekuo won ka ho ena ankra nso a ewia power no won ka ho bie ena nam so amasa ka we nyina akwa kudu ba bia edri na ukenkan Auditor General report ne ko nim kakra what you say da bia ne o say wo mutua edema bui power no eya na enko ena power na ngasa mu kra nso amode ma no nso a eno nso kra ensan so nyina so papa bia sa ena ekobenkum na benifa na esutu na ekofom nti eno eba sa no a na masika tuara na aye something which is there just bibia ho eno na nam so ameka no etimi akona nim sa na report we ba ye no ECG for nso de aba ba chese we de won beba mpa na oba be yi won ho ano na won kire se won mo free ECG for won mo nkomo mu ansa no won de nsem ne ba no won kire se ECG for etire mu se we no it was diverting funds to support critical projects under transformation agenda. Say sikana na say communicate ya bui power for kan eno am de fa ba bi foforo ekoya adwuma foforo eno na enti enam so ma ko ba sa we omo koda ni nyina di e public accounts committee so eno omo che say na efiri ho ba ye nie eno nti oman no yemso ye hwemu na ECG ka no se beku bia ma ho na yanku bi fama ho ene ma me fo nwure mo kwada so municipal assembly wo ma ye nsantrofo nhemu wasantemantemu na yewura honorable Eric Asibe ena akasai wo se saasemi a ekosui wo besre pa sesoafo a wono ene hwe efisem so yewura muntaka mubarak wonche ne homfiri mu kura na de wo ma hu ne se abaya saase bi da baabi a sese je ne adwadifo ya age hwafa na wono mo nso hwehwemu a wo ma ye ne se dodo na no gisem ne se wo ma ban na aba enti ewo se wo munya baabi na wo mo ton ade na onabo muntaka kura ma wo mo kwan se wo mo ntena ho ena de wo ye presiding member anatene ne ewo badwafie ho yewrere Kasibe be chese saasem we no minister nyina nchen kura antwe ne ho mfiri na wonwene empotam ho no ho ewo badwafie ma wonfa jenefo no nso de kura meka na dwendwen ho assembly no betu ho anamon na eho ya ban asase wo mo ntwenne wo kyena ka ho ema jenefo no a wo su se wo mo yekine yema enye ho nton ade ename ne wo kasei jenefo no aba asase no so a won ye adwuma wo so a assembly no enim ho ahwe ni nyina ne semre bidui na jenefo no ema accident eba ho the congestion eho neatness enye adwuma on tuato ema assembly no enti assembly ni hu ni se eseso ntimi ye relocation na on the jenefo no settle wo ba bia ema congestion ni makrum na kan so nkotwimfa obi so enti onwa tu anamon se assembly ni so mbitu won dia ene on pe kro bia ye fe na pachapa on ko ho ko ye ho adwuma bubu shirts ene ho ne me wo e de ma jenefo assembly ni wie ni jenefo no anti ase on se on nko ene on wansan ko pe techiman atwuma techiman eye yekuma se he ya hye kwada so ase e ho nso nti on ko ho no na as assembly ne ha won so won akoboka wa hana on san akoboka wa ha bio enti honorable Eric Asibe eya abankra chepeni wo se won mo hye jenefo no kura no wo makasa
na de wono na kwada so afa ho ye presiding member edema wo mo constituency no Honorable Eric Frempong wono nese wo mo ntwen na ntwechena emergency for na nye ho mfa last year na only market for one na assembly no I relocate to Mudum Court Chima ye de enim say ya relocate to ye hu ya na say ye to aba sesan ba ye no o ma sa aba eno nti ye ba ni na be je hu de ntia o ma sa aba ye rihwe mu che say is be ya me alert say interior minister Honorable Mutaka ene so mo ti say omumra ye MC so ye ne no obika if say yan asem me say ba na asase no ba ye ne da ho asem no ni be decide dey asase ne be eno nti ye nya akoma pa. Honorable Eric Frempong ene ye assembly member wono anso ena we presiding member e kwada so aso ye show my Ghana sase no nyoma odoma komade adom ye so ana to prodwai wa mo dia man small scale miners adehye ba sa hankono aduosiam yenu 962 small scale miners for ho a sa wo mo license egita wo mo mpeno to mpeno no a wo mo ma wo mo akwakwapem osana abosun de to so enan wo mo anhwe no ma renew ni ye amfa nyoma pa anya adwuma yabeje wo mo tumi krata no ade afiri wo mo nsam anya de aban ba ma wo mo kwan se wo mo ntu gala e wo mai mu biem wei aye krata sonko anim waye a ministerial committee ye wo mai mo hyebedwafie wo mo tabiri ye de koma so ye hwe ansase no nyoma ye odoman komade adom ye so ayira Emmanuel Makofi Bua eda no na ebre wo de koduru ye no eno mo chese license nko a ye abeka wo mo nsa no aye apemba ko ahanu aduoson woche 1278 license emu makomako ahasa ani dunsia 316 die ni nyina ye papa wo mo de ne ye krogin se sukyerema no ena emu ahanko na duosia mienu 962 die jazam foforo wa efoforo ho no enya asem ketewa ma enu aka ho bi amayira Emmanuel Makofi Bua atu predwa de amane se wo mo a jazo makwaya sa adwuma no mo de abato no woni ya wo mpano toto mpano no a na opese wutumi dia odi tufuma gudie wo mamu no ekoso akita wonsam dia an ye wo momo na watwe mienu anto nkopimo sana aboso nda to so nan na wo license no wonya hu adwuma efuma gudie krata ye kita wo no Ghana ban ebeje fi wonsam ye de nsam no ekwa akopie mu ewo amanone a yakwa akopie mu ewo Bangladesh empatamo eho na amane boy fi wo ebale se nipa makomako edunkro ho wono ato ayanom ewo no ho ama me no ka sei nipa be se ha ene aduosia 164 wono mo prepare mu odin pa bra Bangladesh wono Air Force training jet ekwate hwe ye ewo school campus bi ewo Dakar na emfoni a yenyina anya bia hwe sa odwane e Facebook ne so a Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra emfoni ni bia yenya no e de chese ewo northern suburb ya ewo Utara empatam ho no woni hu se na Japan ya na ewisi a emu odu chese thick pa smoke no ne emu odu pa enam wiem se krudu bra omo jeti training jeti ekwate hwimu abrosan eto aso mienu ekwate hwimu a zada sabre no na de suafo no eho a omo sua de enanam so a ekofa sa atoro nche bu ese de ba ya sese ato Bangladesh man no ene abese no wei eya awrehosem ya ato wiase nyina ya wiase nyina so de nsem ya konsem ede ema wonse ne abai de wo mo ense den pa abuso hamen sawo no ye gina so ne de sinana nsem wo de ba ye no de di makote no bi ana say Margaret ampanyo for de ato dwasa ne ekoso school sakoto mu no mobile phones ana tia ye ntia nkoda enso ka ho bi maame bi efre na akuya free ye wakoka ne bade na hye kroma mo wawu masabra mekase dade so aposifo wakodi wonsem osofo eye defense so e man Ghana mu wo kire se ye fa asodafo adwuma mu no enkoye ne osika anane amenim no ntia aso ye show my Apam Dadaa samso Obama ne se autism yare no we nkoda ba sadua saba akosi wona mu a emu baako e wo sayade ni bi sana asen etifin so no NDC emabunu bi akwa twen youth employment pani otua no de na free office e de foforo ensam no na ahodo bebre e ka wo ne ho abreko a Bangladesh wono mo so wo mo training jet
ya wo de adwuma kakra no ekotehwe ye ma nipa du na edunkron ato ayanom e wo no ho ahye ne nso se ensem a wote ye nyina no adwuma ko bia dawroma e no so asene e ma ye de bre wo Leicester Company Limited or the Yas toothpaste ene ne brush e na wo de be so yasene sanso e na Time herbal mixture and a time HH mixture and the capsules no and so e kan ye ho mobile phone the new Slick in town Techno Spark 40 series and na papa no apebito and afei medimafo herbal center Dr. Time da so one also de bre and na adwumentu de bre ato yade nyina so e de asom wo ensem a wote ye nyina no etwa ne ho e won kran ha Sompa 106.5 FM e won kran no ekobu dichi ekọ Sompa headquarters ye wa Santimanta Mukumase 93.1 FM afei ayiko 100.9 enso ewo Kumase Adamfo Pa Radio ewo Paris Abrochimemu France asem ne yakan and afei Sompa 101.1 ewo Takwa 103.3 ewo Takwa 106.1 ewo Tachimai 98.9 ewo Sunyane 90.7 won Kranza and 101.3 ewo Doma Kingdom 106.1 FM and so ewa mankasim ya ofa kase live Facebook no and also Sompa 106.5 FM live Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no and so Sompa FM live and some out here nyina ya kruche ni nyina brofokase mu e de akwa akogu www.sompaonline.com na onso what etimi akokenkan bi on Facebook comment ya ba ye no Hajia special local foods adawromenti Hajia special local foods ne Hajia mamanfo didi ne Hajia mamanfo omwasre pa 0246 359 921 0246 359 921 baby a wo bia no ofre Hajia wo de aduan no send ya wo pen to din na fabre uwia ya age kasa nsuo ne bi na de atoso we nya mfa nkope mfremfrem ade bia eno ane nsuo papa bi kasa me no water na de awo no na bia aya fine Starboy Edifree was say watching you live and clear Ahafumem Airport or say Sompa FM News papa greetings to Mrs. Jenna Apia Kubi CEO of Jurandi Furniture one on the other by and on Maswood Edifree Kumase Bantama or say we thank God for a peaceful and successful delegate conference Mati we about there Rahim Rankin said watching hot issues hot bite or say watching what issues on hot bites news live on Sompa FM Accra now or see in fact the mother of the baby child no there see a chenwa ye de ne to ho ne ye twa na chi ma saa ye wi a ne ye gya no na mamra no na fe o da bi na ha mu dia se be yasem eniti ne afa na chi no enti o se ye wi a ne na mamra no nana mensa ke wo ba force o se oh innocent baby sadly me da bi we wo ye o te ase we wo te ase o onwuyo nana kwa ma waten o say fantastic news no e blazy den inside asada ho ewo Dansoma was say MPP ebe bounce back comment circular 2 say I'm watching the fantastic news special greetings Enkoma Thomas Ohene Babuache MPP UK organizer ne dia ba eno master planner junior African Tampo was say NPP has shown that we are ready for power 2028. Let's unite and fight for a victory. Baba Muhammad if you are monitoring the news live. Happy birthday and come on Blakuma Central. One wakasa kura mfane dia na mo nedia ono so edia ba free ha eno no ntia busia yemfa enkomo no ensi. Yanu mo a wote yenka ewo kasie mu no eyemme. Obrempong na kwaku ampoma. Mini aba. Akosia Agyiewaa KODIE boatin ena triple mine Ajapia Apam Dadaa Mameka bibi kaka fa makoma mu hwe mu nkyerɛw ɔbɔ me ne mabusua ho ban media ne hwɛ mabusua fi awon to aso so awon to aso so hwɛ mameka kyerɛw media mamesere daa ne da media ne kyerɛ papa de tiri kwa sabe dia ye obi wɔ hɔ aba emeya hyase bio ntimi wura no na muka fo saa oh Debbie Pepsodent 200 grams for no asem na yɛ kayo ɛyɛ kokoko Pepsodent kokoko promo no nie ɛyɛ Pepsodent kɛse dada no a na yɛ de 25 grams aka ho jewodie na ba obusua ho ban na hyɛ wo se mu den FDA Agyiewaa crash way. Munde dinam se menya foreign call. Hello. Hello pop.